1, 2, check, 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 check. Adeɛ achie bie me no da ebe hie bie mu. Oba na twemachi ma me no masua adeɛ. Ohwe me nso hwe krata so me ho adeɛ. Adeɛ me ho ne sɛ yi wani yɛ wadeɛ. No bra ya botre sanso wane mre. Uja ho ma emra na wo sɛ umre. Twa ho nya adeɛ a ɛyɛ wow deɛ. Hwe obi ani wo bɛdɔ sɛ na wow pɛ. Tina say mi a ɛnyɛ wo. Hwe me fa me ho adwen na me pɛ me do. Hwe kakra ni wo ho a yɛ nyama wo. Esi sika ɛkasa yɛmfa no nyisuo.